Moma yenhwe 30 questions a efa ekwan eni emu nchichemu eho. Aha eye guida con teacher. Question number 1. Moma yenko. La carreggiata non comprende i marciapiedi. Wanu yi eni sei. Medawase se wakase anu yi no eye vera watwa. Eye vero adentia wase la carreggiata non comprende i marciapiedi. Wase eye carreggiata yedi. Carreggiata eye baby a emmoa ene nipa ebefa ewo kwan so. Na carreggiata no eho ene yenya eye kosies ahodoɔ enti yewo kosi a edeka no eko ena afa yewo kosi a emaka no eba. Enu nti carreggiata eye baby a kaa ne mmoa ebefa. Afa kai ne hu se carreggiata ebetimi aye senso unico. Ebetimi aye senso unico. Afa nso ebetimi aye dai doppio senso di circolazione. Aha, enunti bomode na hye nso onte niam bi ase a bra nebeka eye guida con teacher ho na menchire mu emfa enchirewo. Afi mama yenko question number 2. L'isola di traffico è la parte della città con maggiore traffico. Wanu ye ene sei. Meda wase se wokase anu ye no eye faaso a watwa an eye faaso adentia wose eye isola di traffico. Yakase isola di traffico ase wonim. Ai wose eye a party de la eye chita yese ekuro no a wo so no eye ekuro no fa bia kon eye major traffico wose saa bia ho ye baby a traffic eta echepa go slow eta ewo ho pa dabi isola di traffico eye bia yaye ato ho se empo cars ahodo bi betimi afa ho ewa abra womo ebefa womo kwan mu sede wope bia etimi ede akọ na isola di traffic no ye wonchichemu ahodo ewom ye wo baabi wo ho a utimi car no timi fa baabi a ene wo baabi nso wo nso a ekwan no a wonam so no enu ane wanim a wosa wo yede ofa so eko aha enu nti enya baabi a traffic eta eche wo ho pa ene ye fa ne se eye isola di traffic nemom eye kwan bi a eboa ema cars eko asomdwie mu ewa abra wom pimpim mu na obia enam ni way ai enti anu ye no eye falso. Question number 3. L'attraversamento pedonale è una parte della carreggiata in cui i veicoli devono dare la precedenza ai pedoni che attraversano sulle apposite strisce. Wanu ye ene sei. Meda wase se wokase anu ye no eye vera watwa ai eye vera adentia. Every say question is la attraversamento pedonale. La attraversamento pedonale ye eye zebra crossing. Baby a enipa gina etwa kwan mu. Wose eye una parte della eye carreggiata an eye parte della carreggiata. Every say eka carreggiata no ho. Ubetwa kwan ni mu a saa zebra crossing no aye faso di twa kwan mu no. Eno eka carreggiata ho. Nemon pista ciclable ena enka ho. Okay. Wose aha aye bia in cui veicoli devo dare la precedenza aha ye bia wose ka omo dare precedenza vuol dire give way enti wose omo dare precedenza tu aye pedonia che attraversano sulla appositi aye streccia wose omo dare precedenza edema enipa o betwa kwan mu attraversano tire se o twam nti ni pe twa kwan mu a o se o driver ni o ma na kwan emu okọ we anu ye no eye vero pa mo yenkwai. Question 4. Il passaggio a livello è caratterizzato dalla presenza di un sottopassaggio. Wanu ye ene sei. Meda wase se wokase anu ye no eye false a watwa adentia. Question no kasa de afa passaggio a livello ho no wase passaggio a livello eye bia eye della presenza di un sottopassaggio. Wase eye bia wuduru ho a underground. Eye dey ewo ho. Nti wuduru ho a na chese se train be fa fomo se car na e fa fomo dabi. Passaggio a livello eye kwan mu baabia eye train kwan ene car kwan no ebehia no eno ene ye frɛ no saa. Aha eye guida con teacher. Bomodene se wo ba be ka me class ho na manya abotre ede niam bi akyerɛkyerɛ mu emonya entiase 2026 year of patente moma yenkwai enti anu ye ne eye falso because enye saa enetie.
La corsia di decelerazione serve per uscire dalla carreggiata dell'autostrada e entrare nell'area di servizio. Wano yi ene sei. Meda wase se wakasa anu yi no eye vera watwa an eye vero pa eye true. Adentia wose la corsia di decelerazione. Ye kase corsia di decelerazione a ekyere sei. Eye corsia leni bia eno ne yede ti emirika so. Eno nti yede ti emirika so. Ena wase saa eye decelerazione no eye ekwan bia ye faso serve per uscire della carreggiata della autostrada. Wase saa kwan we eno ne ye faso di pie efiri eye autostrada mu. Aha. Ye faso di pie efiri autostrada mu. Afei wase entrare nella area di servizio. Afei saa so fa kwan we so edi kowura eye area di servizio. Ma menchire munchire na ti ase. Eyampa efise decelerazione no yede ti emirika so. Se wonam autostrada so anase strada principale so na se upese upie firi autostrada no anase strada principale no so no a o se ubedi kosia di eye decelerazione ni mu na de beye eno na ebem watimi ate wo mirika so ede abafom na wapie ede akofa kwan foforo so nemom se wopese ubewura area de service yemfa ne se bia ukowura benzina yo ba bia ye ton fuel akotobia o se okodi sa decelerazione no so na woti wo mirika so enti ha no ukowura benzinayo na afei no wapie ede afiri eye autostrada so enu ti ekwan ne dwumadie no ye de timirika so ewo ha eye saa bia yimie no eye ampapa enti eye vero. Okay, question number 6. L'isola di traffico può essere a raso o in rilievo, rialzata. Wano yi ene sei. Meda wase se wakase anu yi no eye de eye vera watwa an eye vero. Adenti na eye vero because question is eye isola di traffico poi essere a raso. Wase isola di traffico no eye ade a sabia no cars no ebetimi aba behyiam ewo ekwan level ground so anaso se eye relazata kire se eye raised ada say ya maso onti ebeduru ba bi no betimi aye ho no se as pavement omoye na as pavement no a eno na beye obstacle a wuntimi enyere emfaso no so ahu eno nti no saa dwumadie eye dwumadie bi a anaso se esui eye su bi a eye isola di traffico ebetimi aye flat ewo form ananse ebetimi aye a raise no kakra eno nti eye verissimo. Moma yenkwai. Question 7. Il salvagente serve a incaralare i veicoli in varie direzioni. Wano ye ene sei. Meda wase se wakase anu ye no eye force watwa. An eye force adentia. Wase eye il salvagente. Ye kase salvagente out ase. Salvagente eye pavement bia ewo ekwan no mfimfini wo na saa pavement we no enna meye ne hayewo. Aha ye no wo eye ba bia zebra crossing wo kra ye bi wo ho. Na saa eye pavement ye gina so na ye de afo eye ebia tram anase se bia eye philobus ene de tete saa. Na wo se saa eye pavement we no eye ade a serve a incanalare chese kire se eno ene ye de channel eye ekwan eno nti dabi de de incanalare ekwan eye isola di traffico so atiase eno nti enye salvagente wase eno ne de incanalare eye I veicoli in vari direzioni eno ne ma eye ekwan ye de saa kwan no de maka bia etimi ekone direction dabi isola di traffico edwumadi eno no nemo enye salvagente de yese eye safe jacket a ewo kwan mu a eboa eye passengers a wo fo tram wo si philobus mu ene de tete saa no eboa won nemom no enye ne dwumadie anyway nti anu ye no eye faaso mom yankwai. L'isola di traffico viene evidenziata mediante zebrature di colore bianco. Wanu ye ene sei. Meda wase se wakasa anu ye no eye vera watwa an eye vero adentia isola di traffico na meka ho asem no ene na apie wa ha no wase eye ekwan bia anase eye bia bia vieni eye evidenziata eye immediante zebratura enti wase eye kwan bia saa bia ho no
aha ubedru ho na yɛde twitwa kwan no mu ya strip no wate ase aha di korore bianco an white won say the white ayede twitwa kwan no mu saa an inti yɛde white yɛde zibratura kwan no yampa etre be betima bisa say yɛde blue color na dabi eno de force eno inti bianco ene yɛde ye okay mom yenkwai anu ye ne say very small. Okay, question 9. Il passo carrabile è una strada riservata agli autocarri. Wanu ye ene say. Mera wase sawoka sa anu ye no eye force a watwa. Wase eye passo calabri. Passo calabri ye. Passo calabri eye kwan a efaso di ko obi garage anase ko obi efie. No wase saa kwan yi una strada riservata agli autocarri. Wase ye kwan bi ja ede ama autocarri ye car no ye fa ne ma no ene ye fen se autocarri. Wase ye kwan bi ja de ama autocarri. Dabi we ntro kase pa enu nti hyene nso na me kai wasa ha ye bi greater conticha fatu trim ena afi kai ne hunu se passo calabri ade a consentita la fermata ma non la sosta ai inti allowed so bere obe fermare but sosta de no okay mama yankwai. La carreggiata non comprende le piste ciclabili. Wanu ye ene say. Meda wase sa wakasa anu ye no vera watwa an vera adentia wase la carreggiata non comprendi wase carreggiata no enya ade a saade we ka ho ade be pista ciclabili chese bicycle lane enka carreggiata ho vero pa ai but kaine hunu se attraversamento ciclabile de eka carreggiata ho baby a bicycle betwa ka akwa mu ne ka ho na emom ekwan a yegya ato se bicycle na ankasa nye dai emfa ho ne de eno de enye dai enka carreggiata no ho eno nti ubom se carreggiata no wa ha na yate no ede ato ho eno kwan bi ya reserve aha for bicycle ene buses nya de ni na enka carreggiata ho okay ena enye no nko a machapie di nso enye dai enka carreggiata ho okay hyene nso pa. Okay, mama yankwai. Anu ye ne dai vero. L'autostrada non ha incroci a raso che l'attraversano. Wanu ye ene say. Mera wase sa wakasa anu ye no vera watwa vero pa ai. Wase la autostrada non ha incrocio a raso. Wase autostrada enya baby a yenya incrocio a raso ye bia junction ni incrocio kan se autostrada so a car ba ku firi bonkum aha fa ne se junction a car ba ku firi bonkum ba ku firi nifa aha ba ku firi ase na ba ku firi sei ba be hyiam dabi we ne fa ne se incrocio a raso baby a car se miensa na se na be hyiam ne yesi ho na be ko first we be gina ananse se incrocio a raso yana traffic light ewo ho a ebia regulate se car we nko na we mra so ho na mmom no autostrada so yeni incrocio a raso na mmom no ye wode incrocio a livelli sfassati eno na wo autostrada so na mmom enye incrocio a raso de enye dai eni autostrada so eno nti we no vero. If you say papa se ebinye dai eniso. Okay. Nelle autostrade possono circolare solo gli autoveicoli. Wanu ye ene say. Meda wase se wakasa anu ye no force watwa. Force adentia. If you say question is wase nelle autostrada possono. Wase autostrada so ade a possono circolare solo gli autoveicoli. Wase autostrada so kwan bi a autoveicoli nko a na betimi afaso. Ye ka se autoveicoli cars ahodo bebre na autoveicoli. So what you say? Autovettura autoveicoli, filobus autoveicoli, autobus autoveicoli. So ho intino ade a cars ahodo wi na kai na hunu se unim se moto ka ho motocycle
etimi fa ɛyɛ autostrada so ɛni so ɔka sɛ auto vehicle nko a ɛyɛ force so ho because motorcycle etimi ɛdɛ ɛfa ɛyɛ autostrada so okay mira ase mama yɛnkɔi ano yie no ɛyɛ fa so. Nella strada rappresentata, la carreggiata centrale è di norma a doppio senso di circolazione. Wano yie ɛne sɛ mira wase sɛ wokasa ano yie no ɛyɛ vera watwa an abusuafo ma mimie ɛyɛ screen wɔ yani na menkyerɛ adeɛ mu mfa nkyerɛ wo. Okay wɔse ɛwɔ saa ɛkwan yi a ɛda ha yi saa ɛkwan yi wɔse ɛyɛ karegyata no a ɛwɔ kwan no mfimfini no kyerɛ sɛ ɛfiri ɛtiri ha ɛbɛka tiri ha ɛyɛ one karegyata because ɛkwan wei ɛyɛ tre karegyata ɛfiri ha ɛbɛka ha ɛyɛ one ɛna ɛfiri ha nso ɛbɛka ha nso ɛyɛ one ɛno nti karegyata no yɛ 3 1 2 3 so ate aseɛ ɛna wɔka sɛ ɛyɛ karegyata yi ɛwɔ mfimfini no wɔse ɛyɛ doppio senso di circolazione ɛyɛ vero adentia ɛfiri sɛ ɛwɔ saa karegyata no a ɛwɔ mfimfini no ɛyɛ ade a ɛyɛ doppio senso kyerɛ sɛ ahadeɛ no yɛmfa no sɛ ebi ɛsoro hadeɛ no cars ne wɔ ha no nyinaa no ɔmo yɛde ɔmo kɔ ɛna ha nso deɛ no ɔmo nyinaa nso ɛyɛ de ɛkɔ ɛno nti ahafoɔ deɛ ɛkɔ na ahafoɔ deɛ ɛba ɛno nti wei no ɛyɛ doppio senso di circolazione ahafoɔ deɛ ɛkɔ na ahafoɔ deɛ ɛba so but wokɔ deɛ ɛwɔ laterale ne deɛ ɛyɛ senso unico wei ne deɛ sɛ ɔmo nyinaa ɛkɔ a ɔmo nyinaa ɛkɔ ahafoɔ nso sɛ ɔmo nyinaa ɛba a ɔmo nyinaa ɛba ɛno nti karegyata na ɛwɔ laterale ne deɛ ɛyɛ senso unico na mmom deɛ ɛwɔ ɛyɛ centrale ne deɛ ɛyɛ doppio senso di circolazione so ate aseɛ ɛno nti doppio senso di circolazione no nkyerɛ sɛ ebi a ɛyɛ 2 lanes wei baako kɔ na baako ba daabi ɛyɛ ade a ebi kɔ because aha ne nyinaa yɛ one karegyata ɛfiri 3 bɛka 3 nyinaa ɛyɛ one karegyata nti karegyata ne mu asɛm ɛna wɔka wonte nneɛma bi ase a bra na menkyerɛ mu ɛmfa nkyerɛ wo okay moma yɛnkɔi na ma memusa sɛ how many cosiers ɛna ɛwɔ ɛyɛ karegyata wei mu yɛnkan ɛyɛ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 ɛyɛ sɛ auto kosier ɛna ɛwɔ mu ɛno nti 8 fatu tirim na ɛbɛboa wo moma yɛnkɔ ɛno nti question ne sɛ ɛyɛ carreggiata centrale no di norma a doppio senso di circolazione wei ɛyɛ verissimo pa ok moma yɛnkɔ. Nelle autostrade possono circolare solo le autovetture. Wano yi ɛne sɛ mera wase sɛ wɔkasa no yie no yɛ force a wɔtwa wɔse autostrada ɛyɛ baabi a posso no circolare solo ɛyɛ autovetture baako kora yɛka sɛ ɛyɛ autoveicoli kora mpo no yɛanyɛ ntom na autovetture yɛ kaa bɛyi ɛyɛ kaa ne post no ɛpem sɛ ɛyɛ 9 ɛno nti kaa ne post no ɛpem ɛyɛ 9 posti comprende ɛyɛ conducente kyɛ sɛ conducente ɛka ho bi ɛno ne yɛfrɛ m sɛ ɛyɛ autovetture wɔse autostrada so no saa cars nko a ɛnetimi ɛfa so daabi yɛwɔ ɛyɛ cars ahodoɔ a ɔmɔfa so ɛno nti deɛ tiɛ no ano yie ɛyɛ sɛ ɛyɛ fa so. Il passo carrabile consente ai veicoli di accedere alle proprietà private laterali alla strada, garage, cortili, eccetera. Wano yi ɛne sɛ meda wase sɛ wɔka sɛ ɛyɛ vera wɔtwa ɛyɛ vero medi kan aka akyerɛw sɛ ɛyɛ ka sɛ ɛyɛ passo calabri no ɛyɛ bea bi a ɛkwan bi a ɛyɛ private way a yɛde kɔ yɛ garage anaasɛ yɛ fie ɛne deɛ tete saa so ho ɛno nti ɛne yɛfɛ no sɛ ɛyɛ passo calabri ɛno nti question nso deɛ wɔka no ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ nti ano yie no ɛyɛ verissimo. Okay moma yɛnkɔi. Question number 16. La strada può comprendere le piste ciclabili. Wɔse ɛkwan no la strada puoi comprendere la pista ciclabili wɔse ɛkwan no
ade a pista ciclable nso ɛka kwan no ho. An ɛka ho bi. Na mmom pista ciclable ɛnka ɛyɛ carreggiata ho. Na mmom fa parte della strada. Wate ase? Aha. Della strada deɛ ɔka ho. Na mmom carreggiata na ɔnka ho. Nti wei ɛyɛ vero. Verissimo. Ok. Moma yɛnkɔi. Il passaggio a livello è caratterizzato dalla presenza di un attraversamento autostradale. Wano yie ɛne sɛ meda wase sɛ wokasa ano yie no ɛyɛ force a watwa. An ɛyɛ force. Adentia wɔse ɛyɛ passaggio a livello. Yɛka sɛ passaggio a livello medi kan akyerɛkyerɛ mu sɛ yɛ bea a train kwan ɛne car kwan ɛbɛdi nhyiamu anaasɛ ɛbɛtwam ɛwɔ hɔ. Saa bea no ɛne yɛfɛ ne sɛ dɛ ɛyɛ passaggio a livello. Na wɔse deɛ wɔse ɛyɛ bea bi a woduru hɔ a ɛyɛ una attraversamento autostradale. Wɔse ɛyɛ bea bi a autostrada ɛbɛtwa saa kwan no mu. Daabi ɛnyɛ autostrada na ɛbɛtwa saa kwan no mu. Ɛna nsa nso nyɛ ɛyɛ strada principale. Na mmom no ɛyɛ strada secondaria mo ne ayi mu na ɛba bɛtwa ɛyɛ saa ɛkwan no mu. So ahu. Aha. Anaasɛ ebia yɛka ne sɛ urbana ɛna ɛbɛtwa ɛyɛ saa kwan no mu. Na mmom no ɛnyɛ autostrada na sɛ strada principale. Ɛno nti wei no ano yɛ no ɛyɛ falso. Okay, moma yɛnkɔi. La corsia di decelerazione serve per uscire correttamente da una strada extraurbana principale. Wano yɛ ɛne sɛ meda wase sɛ wokasa ano yɛ no yɛ vera watwa. Ɛyɛ corsia di ɛyɛ decelerazione yɛdi kan akyerɛkyerɛ mu koraa. Sɛ saa bea wei yɛ bea bi a yɛde pie firi ɛyɛ autostrada mu. So ate aseɛ. Aha, na sɛ bia strada principale mu ɛdo kwan a yɛde pie firi mu. Aha, ɛna afei yɛsan so de enter area di servicio. So ate aseɛ. Aha, ɛyɛ kwan a yɛsan de enter area di servicio. So ahu. Aha, nti wodi pie firi autostrada mu no na wode enter area di servicio. Wɔse serve per uscire correttamente. Aha, correttamente da una strada extraurbana principale. Ai, extraurbana principale ɛna afei nso ɛyɛ autostrada. Wate ase? Aha. Okay. Ɛno nti ada sɛ ɛyɛ principale anaasɛ bia autostrada. Ni nyinaa na yɛ ade a yɛde fa so na yɛde edi saa ɛyɛ dwuma wei. Okay. L'autostrada deve essere lateralmente recintata. Wano yɛ ɛne sɛ meda wase sɛ woka sɛ ɛyɛ vera watwa. Ai ɛyɛ vera. Wɔse ɛyɛ la autostrada devo essere. Wɔse autostrada ɛyɛ bea bi a ɔwɔ sɛ by all means saa deɛ wei ba. Wɔse ɛyɛ lateralmente recintata. Recintata yɛ deɛ wɔse ɛhɔ no wɔse yɛ fence ho yɛgye ho. So ate aseɛ. Aha. Nti autostrada yɛ bea bi a ne ɛkwan no nkyɛn no yɛayɛ dɛ yɛagye ho. Ɛno nti ɛyɛ vero pa. Okay. Moma yɛnkɔi. La carreggiata è destinata alla sosta degli autocarri. Wano yie ɛne sɛ meda wase sɛ wokasa ano yie no ɛyɛ force a watwa. Ai wɔse la carreggiata. Carreggiata na mɛka kyerɛ sɛ hɔ na car ɛne nipa ɛbɛfa. So ate aseɛ. Na wɔse destinata alla sosta degli ɛyɛ autocarri. Wɔse ɛyɛ bea bi a yɛahyɛ da ayɛ sɛ ɛyɛ ɛhɔ ɛna autocarri ɔmo ba bɛyɛ de ɔmo ba bɛgyina. So ate aseɛ ɔmo ba bɛpake. Daabi wei ɛyɛ falso pa because ɛnyɛ saa ɛna teɛ. So aha, moma yɛnkɔi. La corsia è limitata da strisce continue o discontinue. Wano yie ɛne sɛ meda wase sɛ woka sɛ ɛyɛ vera watwa. Ai wɔse la corsia è limitata da strisce continua o discontinua. Ɛyɛ vero pa. Wɔse yɛka sɛ corsia ɛyɛ lane bi. Aha, corsia nso deɛ ɛyɛ lane. Wɔse ɛyɛ lane anaasɛ kwan bi a saa kwan no ɛyɛ ade a yɛbɛhu stretcher bi a ɛfɛ ne sɛ continua. Aha. Kyerɛ sɛ straight line anaasɛ bi a discontinua ɛwɔ hɔ. Aha. Ɛne yɛfɛ ne sɛ dash anaasɛ bi a tratteggiata. Nti yɛbɛtumi ahu straight line anaasɛ yɛbɛtumi ahu dash ɛwɔ ɛyɛ corsia hɔ anaasɛ corsia ne mu. Ɛyɛ verissimo pa. Okay. L'isola di traffico è delimitata da strisce bianche continue.
Wano ye ene say. Meda was sa wakasa anu ye na eye vera watwa. An eye vero. If you say isola the traffic no eye ade a yede eye stretcher bianca continua e de yede design no kama. Yetimi sa nso use discontinue enso e de ye. Enu ti say discontinue directions no etimi esesa. Wontim ne ma biase a bra na menchire mu wo me class emfa emma. Ahade me bobo ne ma so atwe wagina sini ma bi so na etimi aboa wo. Moma yenkwai. Anu ye ne yesai eye very simple. La banchina è parte della strada situata oltre la linea bianca continua di margine della carreggiata. Okay. Medase. Wanu ye ne say. Yo, why are there? I was we see a vero. Afina ya starting in a work be 5 be. Kwaku mensa black class o. O say eye la banchina. Ye kase banchina eye kwan na no. Aha, we dey my draw kwan no. Okay, yemfa ne say e kwan no ni. Okay. Aha. Enu nti ba bi a karejata no ebepem no. Karejata na no. Aha, efiri he ko ni nyina eye nwuram wate ase. Eni yemfa nsa ha nyina eye nwura. So wate ase. Enti saa ekwan no akakra bi na eda ho ansa no wate esi nwura ni mu no. Eho ne efe ne se de eye banchina. So wate ase. Wose banchina parte della strada. Wose banchina e kakwan no ho ahin e kakwan ho e fa parte della strada ba non eye carreggiata. Tieni ye ba. Wose na saa ebia we ade a yede linea bianca continua yede white eye line ene yede ato margine della carreggiata yede ato eye kwan na no ahin wonse da bia and kwan na no wonse bia no de eye straight line pa da ho. So what you say I ho de enye broken lines nimom a straight line ene yefa ne se banchina nti efiri carreggiata no echi kono eho na banchina ere ewo banchina ye bia enipa betima nantiwo obetimi kwa park wo car ewo ho. So what I say e bia wo car no betimi wo de ko for di carreggiata wo de be ko banchina eso ho ana se bia other places be. What I say oba class a mecheche ne be mu achiro nti e vero pa momi yankwe. Question number 24 mama yintie. Il marciapiede è riservato ai pedoni e ai veicoli in sosta, qualora non sia rialzato. Wano ye ene say. Meda wase se wokase anu yie no eye falsa watwa. Eye falso. Adentia wose eye imachapiede ye kase machapiede eye kwan no ba bia ye gyato wose nipa benante ho. Wose saa bia we reservato I pedoni. Ho de omotwa. No si anke eye I veicoli in sosta debi se wo de car ekosi ho debi no we bebusa se wo betimi de car esi eye machapiede so ana ewa abra ye de sign bi esi ho se ye permit se wo betimi apake wo ho ente sa de wontimi empake wo car ewo eye machapiede so enti machapiede nya ba bia ye jari ato ho e de ama pedoni na afi no eye veicoli in sosta. Okay, mama yankwai. Question number 25. La corsia di accelerazione serve per rientrare sulla carreggiata dell'autostrada dopo che si è usciti da un'area di servizio. Wano ye ene say. Meda wase sa wakasa anu ye ye vera watwa. Ye vero pa. Adentia. Wase eye la corsia di accelerazione. Corsia di accelerazione. Eye corsia bia ye di ere accelerati. Wase corsia di accelerazione serve per rientrare sulla carreggiata. Wase no ene di wura carreggiata mu. So ati ase. Enu nti wo de ko ekura carreggiata mu bi ti se de bia wo ko wura autostrada mu anase bia strada extraurbana principale mu. Wase dopo che si usciti da un'area di servizio. Na sa accelerazione no ye sanso ye de edi pie free area di servizio. Hweni yo. Ye de enter into autostrada. Na wo de pie free area di servizio. Adentia de tie ne se yemfa ne se ubetie se autostrada mu a emirika amoko kwan so bia 130 km/h ena moko. Na wono o se wonya lane bia ebem watimi increase with speed no enti wo de be call 3rd gear 4th gear ni ade no wate asi so ate ase ewo autostrada na se be ya betimi meet
the maximum requirement a ɛwɔ ɛkwan no so sɛde bɛyɛ wɔn kɔɔ so any traffic bia ne ade okay ɛna ɛno anso no yɛde pie free ɛyɛ area service yɛmfa ne sɛ bia benzina a ɛwakɔtɔ fuel awie na sɛ wo san bɛtie asi kwan ni mu a wo pie free benzina yi hɔ akɔtie asi kwan mu ɛno nti wodi uhyire ɛyɛ area de service anaasɛ bia wakɔyɛ wo car bia wokɔtɔ benzina yi wakɔtɔ fuel bia guma anaasɛ bia wo car tire na akɔhwɛ ɛyɛ wokɔhwɛ nneɛma bi ɛwɔ ɛyɛ mechanical bi hɔ ɛna wo wie na wo pie free saa area de service hɔ no a wo pie free hɔ a wode acceleration ne pie free hɔ so ate ase but wode deceleration ɛne wura area de service hɔ na de acceleration apie ɛna afei woba ɛkwan no so nso a autostrada so a wode acceleration ɛna enter na de deceleration apie so on said yet here iti bi pie ne bi kɔ sa anu yɛ ne yɛsɛ ɛyɛ verissimo. Il marciapiede è una parte della strada dove di norma è consentita la sosta dei ciclomotori. Wanu yɛ ne sɛ meda wase sɛ wɔka sɛ ɛyɛ fast a wɔatwa ɛyɛ force ba wɔse ɛyɛ marciapiede una parte della strada wɔse marciapiede na ɛyɛ kwan ɛka kwan no ho bi di norma yɛka wote saa di norma we a ɛkyerɛ sɛ rules ɛmmra nti di norma we ɛkyerɛ sɛ rules wate asɛ consentita la sosta di ɛyɛ ciclomotore wɔse saa bea we yɛ bea bi a yɛahyɛ daa yɛ sɛ anaasɛ mmerɛ mu no ɛkyerɛ sɛ ɛna ɛyɛ ciclomotore ɔwɔ sɛ wɔn gyina wɔn pake we ɛyɛ faa so ɛyɛ force pa falso fasissimo. Ok. L'intersezione, incrocio a livelli sfalsati comprende strade situate ad altezze diverse. Wanu ye ene sei. Meda wase se wakasa anu ye no eye vera watwa. Ai wase la intersezione wanase incrocio a livelli sfalsati. We na meka kira wo se ewode eye autostrada so no. Eno ne ye fa ne se overhead. Yenti wobɛhu kwan bi na anwonwan ne ade ase abrofo de omu kwan bi wo mu kurubu ye fe ne se ɛyɛ incrocio a livelli sfalsati ɛno ɛne wɔ autostrada so anaasɛ sɛ ɛwɔ strada extraumana principale so na woba strada secondaria ɛne urbana so de a yɛwɔ arrazo incrocio arrazo wate ase na wɔse saa ɛyɛ sfalsati no wɔse ɛyɛ strada bi a situati ɛyɛ atesi diverse wɔse saa ɛyɛ ɛkwan yi ɛyɛ ade a from a different directions ɛna ɔmba bɛde ɔmbɛhyɛm ɛyɛ ampa nti no saa pɛpɛɛpɛ ɛna teɛ ɛno nti sɛ bi a wokɔ bonkum a sɛnka bi a wofa bonkum a na wakɔ nwanwan na wabɛsi so na wafa ha sɛ ɛdi traffic light ne traffic nyɛ dɛ ɛni autostrada so ɛna nyɛ afei na wobɛyɛ ɛyi bi nti saa alivelli sfalsati ɛna ma wotumi ɛdɛ efiri one lane ɛkɔ the other lanes ɛti si mu ni ade na bibi atimi ɛyɛ kama ti ase aba wonti ase abla classroom na me nkyerɛ mu nkyerɛ wate ase na bibi antimi ɛnyɛ kama ma ɛno nti sɛ woduru saa alivelli sfalsati hɔ a ɛhɔ ɛne hu de sotopassi yehu no wɔ alivelli sfalsati afi sovrapassi yehu no wɔ hɔ rampe yehu no wɔ hɔ ayembra na me nkyerɛ mu nkyerɛ ok, ma yenti. In una carreggiata del tipo rappresentato possiamo iniziare un sorpasso anche se il conducente che sta dietro ha già iniziato la stessa manovra. Ok, and question number 28. Eya faso. Eya force pa. Faso pa. Wase de mama yenti. Wase sa ekwan we ekwan bi a. Wobetimi ayre esan obi ho ɛwɔ bere a obi nso ayɛ n'adwen sɛ ɔno nso ayre obi nso adi kan san obi ho enti obi ka bi san obi ho na nso usan saa ka no ho wɔ saa kwan no so what I say obi yɛ so pass nso yɛ so pass da bi ɛba saa no ɛmoa ɛno nti so obi yɛ so pass nso menye so pass many pan enwie ne man over no so what I say na bibia enye kama ɛno nti saa kwan we mamenka kwan we ho asɛm kakra ɛkwan we yɛ kwan bi a how many carregatas ne wɔ ha carregata ɛwɔ ha ɛyɛ baako pɛ ɛyɛ una carregata firi kwan no ha ɛde besi ha but ɛkwan we no ɔsi ehunu sɛ ɛyɛ doppio senso di circolazione ɛyɛ doppio senso di circolazione kyɛ sɛ ɛkwan
aha deɛ no ɔmo kɔ ɛna ɛyɛ ɛsoro deɛ no ɔmo yɛ dɛ ɔmo ɛba ɛno nti saa pɛpɛpɛ ɛyɛ doppio senso di circolazione ɛna yɛka kɔsi ɛzozo wɔ mu a ɛyɛ sɛ 1 2 3 4 ɛna ɛyɛ dɛ ɛwɔ saa ɛkwan wei mu ɛna kae ne hunu sɛ saa kwan wei so wontumi nyɛ inversione di marcia wate aseɛ sɛ wodan wo ho sɛ wodan ho wɔ mfimfini he o sɛ wodan ho wɔ ha nkasa o wontumi nyɛ inversione di marcia ade nti a ɛfiri sɛ wodan ho wɔ ha se ya kaa sɛ wobɛhyia kaa so wate aseɛ because lane bia ɛyɛ senso unico ɛno nti ama ne mmienu no ɛka bɔ mu a ɛyɛ doppio senso di circolazione ahafoɔ no ɔmo kɔ ɛna hafoɔ nso ɔmo yɛ dɛ ɔmo ba so wate aseɛ ɛno nti deɛ ɛteɛ no wei anasa ha ɛyɛ guida conticha mebɔ mmɔden sɛ mede twi kasa ɛbɛkyerɛkyerɛ patente bi mu ɛmo anya ho ɛnte aseɛ ɛno nti ano yie no ɛyɛ sɛ ɛyɛ falso. Nella strada rappresentata, per ogni senso di marcia, la corsia di destra è di norma dedicata alla marcia ordinaria. Wano yi ɛne sɛ meda wase sɛ wokasa ano yie no yɛ vera watwa ano yie no yɛ vera ma menkyerɛ wei mu nso ɛkwa wei nso how many carregatas ne wom carregata no yɛ dɛ ɛyɛ una wate asɛ ɛyɛ una carregata ɛno nso firi ha ɛbɛka ha obi bɛka sɛ ne mfimfini wei no ɛyɛ stretcher mezzo a yɛde atwam na abere bia ma menka nkyerɛ sɛ wopɛ sɛ ohunu sɛ kwan no ɛyɛ carregata mmienu anaasɛ mmiɛnsa a ɛyɛ ahwɛ ne hunu sɛ mfimfini ha no bia na ɔmo de color ɛyɛ green obon sɛ bia ɔmo de green ato ha sei enti deɛ green da ho bia no kyerɛ sɛ sa ha sei nka green da ha sei a nka which means sɛ carregata no yɛ de ɛyɛ mmienu nka ofiri ha bɛka ha sei a ɛyɛ one carregata so ate ase ɛno nti ka wofiri ha bɛka ha ɛyɛ one carregata ɛna wofiri ha bɛka ha nso a ɛyɛ one carregata na nka ɛyɛ duwe but green bia nam ɛyɛ white line na ne de akyɛ mu ɛkyerɛ sɛ ɛkwan no ɛnde ne ho na emom no ɛyɛ line na ɛdam no kyerɛ sɛ untimi ntwa kwan no mu ɛnkɔ foforo die mu wate ase ɛno nti white line na ɛwom no kyerɛ sɛ aha sɛ untimi nkroso nkɔ the other end no wate because saa white line no ɛyɛ muro ɛyɛ wall ɛne yɛde atwam ɛno nti wontumi nkrɔse nkɔ so ate ase ɛno nti wei na deɛ ɛwɔ hɔ ano no kyerɛ sɛ wontumi nkrɔ na mmom ɛnya ade a ɛma kwan no de ne ho ɛno nti ɛyɛ ampa question ne sɛ ɛwɔ saa kwan wei so no per ogni senso di marcia kyerɛ sɛ ɛwɔ ɛyɛ lane biara mu no mfa nsa aha sei enti no kɔsie na ɛwɔ destra ne kɔsie na ɛwɔ sinistra mfa nsa ɛwɔ biara mu no ɛyɛ yɛ 1 2 3 deɛ ɛwɔ destra nifa so no ɛno ne yɛde marcha normale anaasɛ bia ordinary wate ase nti ordinary sɛ wopɛ sɛ wo marcha ordinary a ɛyɛ destra so ɛna ade bɛ marcha ordinary na afei ɛyɛ mfimfini deɛ ne nyinaa so ɛfiri deɛ so paso ɛna c no nso ɛyɛ so paso ne nyinaa wobɛtumi deɛ so paso wate ase because nipa na all marcha ordinary anaasɛ normal no wobɛtumi asan ne ho ɛwɔ ha wobɛtumi nso abesan obi nso ho ɛyɛ ɛwɔ ha the same thing na ha nso marcha normally wobɛtumi asan obi ho wɔ ha wobɛtumi abesan obi ho wɔ ha saa pɛpɛpɛ ɛna teɛ ɛno nti wei no ano yie no ɛyɛ ɛyɛ vero pa last but not the least moma yintie la strada può essere a senso unico di circolazione. Meda wase se wokasa ano yie no ɛyɛ deɛ yin kwaku men sɛ twala so amiɛnkɔ vero waya deɛ vero pa man kasa vero we yɛ vero ɛdunti we ɛyɛ vero ɛfiri sɛ wase la strada può essere a senso unico di circolazione ɛnyɛ no nko a ebetimi so ayɛ a doppio senso wate ase ebetimi so ayɛ a doppio senso di circolazione aha eye guida conticha me wa ha sɛ me di twi kasa yi ebe kyerɛkyerɛ ɛyɛ patente bi mu ɛmo anya ho nti ase sɛ wonya ni machi a ko YouTube nebo ɛyɛ guida con teacher nti wo ko YouTube na wo guida conticha hyemu a wobon sɛ adesua ahodo a
medi egu ho no wonsa betimi aka bi na afi no wasua na bibia etimi aye kama de amawo afi di machi ewo ho na fasan so share me programs ho wo call eye TikTok nso a eye patent bi in Twi language enso ewo ho obetimi enya bi ni nyina me de twi kasai na awesa de agumo meda wase nyame ya adoma yebesan ehia eye na wotwe sene ciao Senyetika inabeka miaro endo miaro ejumeyidia inabeye miaro endo miaro obreyitipo inabebo miaro endo miaro